Mona Ajanyankopon asida. Mona Ajanyankopon asida. Wadie nyina ho. Ose yenda Ajanyankopon asida wa ade nyina ho. Yena Awurade Yesu Kristo dim. Awo yen Awurade Yesu Kristo dim. Always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. My God. Baby be a uche
I was Sompa first service. More Facebook no so Nyankopon shira. Mo derade ase wo kwansro nkoso. Ebi hu kwan a ode derade ase. Psalm 3 verse 1 to 5. Psalm 3 verse 1 to 5. What do you say there David kan? Awurade hwese de ma hu yehiafo si do sofa. Wona wosoretia me no eyepi. Nipa beble se me se oni nkwaje Nyankopon mu. Na wo Awurade wo ne me ho kyem ne manu onyam ne me tiripejafo.
me de me me sumi frɛ Awurade na ɔgye me so firi be pɔkonkno so me kɔdae na me dae manyane na Awurade kura me mu amen hallelujah ɔse hwɛ sɛne ma ho hiahiafo ɔse dɔse fa nneɛma bebree na ɛsɔlitia wo ebi yɛ yade adwumasɛyɛ abusuasɛm ummamu ni nyina mu Awurade gusu abɔ ho ba Awurade ama ade pa fofra san achewa die na wo kan kyerɛ Abraham ne Isaac ne Jacob Nyankopɔn ma onsan to ne bio e wo fi ho Oh my God! Jesus. Nyankopon shira upi. I was Sompa first services. Amen. Sa odi Nyankopon enu bonyam na seda emano. Ebi asamre afe na wasore. Ebi nso so a wasore te ompa so. Ebi so a waduru adwuma mu.
sabre ya bra ye tie nyankopon asem efutu sama ye be gina so de ato da mu ni nyina share densa enti mo amo Facebook no so na mo share link no ama afoforo so etie efutu sam no bi enno amede wo share dwumadie bi ase ewo kwan a ade bi nipa bi sori ye ewo Israel busuakuo mu a na wo ye wo ho hwe a enye yi na enidaso wasa na ehun bi abeka won na okọ won anim a enko oba won echi so a enko ene hwan wa wo hwe yen o tie yen ede na won so enede akoye edadwene akoye amane akoye kodanda abeto so yesum nyame a oyete asefo nyankopon se bito tetefo no ma onyankopon ji won firi mu de a ena no pay de meka kiro nyina se jai wo hawo ni nyina mu amawrade beye mesi wo hwe ye wutie ye jai wo hawo mu nyina amawrade beye ena de mede bro nyina mane ne tesɛn se ye yade eya waresem sikasem onkratasem obi man so o masu kunsem nyama bia soleti a o ministry no nyame afra nyame akwa message ni nyina mu mawrade na beye wa wo fi ho jemeso message ni nyina mu mawrade na beye die na soleti a wadwuma bakotrembusue bi apam bi wo mu no me bi dem me say ade no soliti au edi abusua ni nya na me say jai ni nyina mu mawrade na beye ni papi ja mu mawrade no Ewrade yo ya na se Ewrade anyo se Ewrade yo ma edikanfo no de a wa wo hweme wa wo tie ye e wo Sompa first service eye nyame somafo nyame akoa no ode ni team ne se won so Ewrade ebeye and now you came from First Samuel chapter 17. You can go do verse 11. Now you also from verse 11 to 19. Sompa FM. Na so ene Israel nyina ate Filistifo no nsem no wona koma tui na osuro pa enso David eye Efrat ne ofri Bethlehem Juda ofre no Isaiah o merema ba wotwe no eba na so nanumu no na oberema no agbakokora nimfie akonimu aye na Isaiah emampani ba sadi so achiko osa no na ne mabasa okọ osa no dinni abakan Eliab ne na chiriba Abinadab ne otoso miensa Sama na David edie na ono ne akuma na mpanifo baasa no di so achiko na David die eya ofri so enchen esan ekohwe na agya enwan ewo Bethlehem na deduanan na Filistini no efri begina ho anopatututu ne anwumre biara ede ne ho ekire na Isaiah ka kire ne ba David se fa unuanom anuoma yi enchewie efan yi ene paano eduyi etum likakọ nsdam koma wo unuanom na fanufusu a achenchen emuadu yi ekoma apem so safohene no na hwe sede unuanom ho tie na fa won ho biribi ebra enso na so ne won ne Israel marima nyina ena wo elabo hwanumu ene Filistifo eko amen hallelujah Amen. ena me pese me no kasafa edaduanan ho 40 days. or say 40 days also for obo ho 40 days ne betima ye 40 years Amba. or say 40 days ena ohene so ene Israel busuakuo ni nyina eye Filistifo aka won ahye elabo no osofo omuntimi nna Easy. omuntimi nyahwe Nabi. eye ni pam pempem no asese Filistini ni Goliath ni pia otie mu na ehu ni suro na Israel berima edwane ene dian ena ekoso abusua ofiri mu ebuwa edi abusua ni nya over 40 years Kwasem. obuwa edi abusua ni nya over 40 man enenema bi edi wunya over 40 weeks oya ho hwe a enye yie
Ebidia ye yade. Ebidia ya waresem. Ebidia ye jumasem. Ebidia ye sikasem. Ebidia ya hensem. Osofo ye no hwehwe ya enye. Ose na abrantie no esore begina ho. Na wotiatia mu. Na odi kanka kire won se semi kumwa. Nipa mo beyi na aba no semi kuna. Mo beye yenkoa. Mo kwa na aka ni nyina. Na se mo so mutimi kume a mene Filistifo so beye mankoa. Na ye so hwe Goliath na so di no ho adanse. Ewo verse 33 no. Dia na so kan fa Goliath ho. Na so ka che David say untumi enko ne Filistini no enko efiri say wo de wo ya bofra na ono de oye obarima kufuni efiri ne mofrase oye obarima kufuni efiri ne mofrase asofo busuani bi wo ha ebusuani de da busuani no efiri tete ena edi ebusuani nya ebusuani bo insanu bi dem ebusuani bi wo ho a osofo ade efiri se suje die dem ebusuani bi ade efiri so owuo krakrakra petu wo da ebusuani ni penyini je ose ade no ono de sa Goliath no odi firi ne mofrase oyo kufuni wa kum nipa die na edinya die bebe na wakupie Israel for na kopie ewo Valley of Ela bonhwan mo ene obi hweyen obi tie yen ne enano pay o how be abano so be ka kire se enye wo kwa no how about so bere ma be sorry a your friend say Goliath oni Filistifo solitia nyame man Israel na enye dako enye damienu Bible say eduru baby na Israel hene ene ne manfo edawirem ene hena how no do akuduru ehena amane no edu akuduru ehena yade no edu akuduru ene yade ni nti ene obi etu efri ne fie obi da baby a wompe ene ohia ni ahokyere nti ene nipa bi akopie obi man so ohuna mane ne nkrata sem na djuma sem ehu aye den eno na ye kase en okopie sabra America no mo okopie wo eye Canada no mo na no mo declare say the whole world the coldest country na Canada top. I wanna kwa negative wa ko 50. Untimi nya wo hwe. Eyo hawo ni amane. Wa kopie ho nso so. Nioma wo pe. Nioma wo bo ho pae. Nioma nti a ugodu ho nso so nioma no nsankan. And obi tie wo Asia wa kopie baby nioma enkoye. yes And obi hweyen obi tie yan wo firi krokito bi ma aba krokase mu nioma enkoye. Obi wa bomode apabusiam bi abia adwuma no forma na eko if say yes sa bia ho no bibi wo ho yes dwam ho no yes bibi wo ho yes wo ye adwuma enye ye wakopia abusiam bi mu Goliath bi ewa abusiam no so yes no me bi da abusiam no so yes apam bi wo fi ho osofo adini penya yes abusiam yade yes and the dear na ye Goliath wo dear na wo so aye Goliath wo so and then obi Goliath nyina ye busia wo firi mo obi Goliath ye yade obi Goliath ye na djuma obi Goliath ye na wade obi Goliath ye busia bi odemo obi Goliath so ye asafo bi awakoto mo anano nipa ye friend say Jeremiah say rade ajeje me Everade wa jeje me oman na wa friend wo mu no ene sofu bi sun sofu bi twajo eye asafu bi a oda no ene dia na etete wo ene ye de obi akoto office bi
office na ɔwɔ no ɔsɔfo ɔhaw ne ama no yɛ di n'ani yɛ tan n'ani wate sɛ yɛ sɛ adwuma mɔden saa na da hɔ wa woyere ho no deɛ yɛ bɛsɔlɛti wa nhwɛ yie koraa na yɛ bɛtɔ yade ama wa nhwɛ yie a yɛ bɛgowɔ ase ama ya transfer obi akɔdi abayɔ sɛmɛkyi ama ne nsa esi fam ɛnɛ deɛ na ɛtete o deɛ na ayɛ wo so Goliath na Goliath wani Israel for ni dakope o wani won ani na wotwe o ɛnɛ enye na wotwe mienu o ɔse ndafo mako edaduana 40 days. 40 days ebetima your 40 years. Ebetima your 40 months. Ebetima yourself 40 ways. Na how atete no etra so. Anso so den na esi ye. Ebra nipa ye friend say eye David bepi ho. Na David kanfo Nyankopon bia ye one no wasre no so nya me bi ase jata na sise ba no so a obonyi din a my god otime ekum asise Jesus enti na obisabisa yes na obisabisa yes na nenia panyi Eliabao ye sojani o se me nua ketwa no se na ne eden ene obema wani aye den afia ene obema wani aye den so wani dia untimi nkum Goliath dabi mesesa wani nya dia untimi nkum Goliath dabi wani nya dia 2 minutes wadwuma no so no dia ti wa warrior no so dia ti wo ministry no so dia epese sai wo ma no ebe sai wo ma no ya dia na aba wo so no se wa ma wani anya den na ena no pay wa ma ena bi antie mfiri wo so anadwu wa ma ena bi antie mfiri wani mu a ena sa dia no untimi nene so ene ye jira nyame asem so se ade bi aye se Goliath ade bi aye se Goliath edi nyano Everade mo awo Everade nkasa bi wa no wo Sompa first service so be bi a wo hwe ya wutie bia oni Everade nkasa se Everade kasa mo bi Goliath no me so me Goliath ni Everade bi entembe boa me Everade dima me Everade kama me Everade boa me bi wa no wo fi ho bi wa no wa djuma mo asafara wa no ba ma ya ti wa so
Sompa FM.
catch a rather say a rather boame. I dare not say Goliath to woman sworn, a woman man of sworn, my warrior no son, my pommel then so a rather Jimmy. I feel quandy, Bosumi will quad a rather Jimmy, a rather free Zion Babuame. Be a water catcher a rather wow, a rather show. If you are now the TV radio to Sompa TV, Sompa radio, I am Sompa service. On Naquanya, Soma on your video for Albert and in the team, and I share and now matching. If the dark brother was if you are a homachino, no costume. But I get to and the women that share Radensa. Commit the day. Soma on your video for Albert and in the team. And I share now matching. That was if you are a homachino, no costume. But I get to and the women that share Radensa. Commit the day. On your video for Albert. That could be no be na the Italian friends. Isaiah chapter 41, verse 10. Isaiah chapter 41, verse 10. Ye just what the Munako Ebradi name. Saturday, I shut down the Mujana so. Zinabu Amedu Mujana so. Odro Harriet Mujana Facebook no so eswaya she. Esuma to Mujana so. Yentin Yamiasem. And so, na me no na wo. Na me no me shout wow na wow ni pa so me me ni fa and so ben na wuso ko ni nyuma to ton ayedo not na ko se o me so na ene onu nyankopon no ade ne tene ne fa o bi wa na ka che rad ene de mu no rad boale say na wasem se e wa Isaiah 41 verse 10 on rad also do tene ne na ebe boame ka che rad se rad boame ma no e ju no ene be different me feedback me ton wa e to a endua akwantu na da menim no rad boame appointment na wo ne rad boame ma boame kuru no wo yeso dem e ba te wo ne
In the name of Jesus Christ. Kasarade Yesu. Enano pay. Erade wasemaba. Erade buame. Medifremo. Erade buame. Mifibemo. Erade buame. Erade buame jumano. Buama warrior no. Buama pomode no. Buame mano. Buame womisika se. Erade buame. Erade buame. Enede buame. Ene daswa san. Ene buame. Ene daswo. Bie kwan mame. Ene de yo. Mame nya ni peni madom. Mame nya Nyankopon ni madom. Ene de. Yesu dem. Erade me jina sompa fidi kensia Yesu. Me jina sompa altar Yesu first service. Se wakoa. Udifo osumafo me bompa ma obibi a wo hwem ya wo tie me se enede enye nhirama no amen enede enye nkunmidie ma no amen enede na koma so ade emirema no amen me peja adetonfo dwadifo bewrade anim enemu ton ayento amen enemu biemu store na ayento mu ade amen eneye midweek ewrade onkai mo amen ewrade onkai mo amen ewrade onkai mo amen wa woton ayento ene woton ayebeto amen enwosra ma dwadie koso sa enwosra na emra wadwuma mu ho amen mo wansa na dwuma mo kwa dwuma no manuama mu ayebisi basa ene me bompa se ene me frɛ dwuma ma amen ene me di asafo awrade di twe dwuma ma amen say na Isaiah chapter 41 verse 10 kano o se ensuro ene mensuro Awrade se ono anka se ordinance ne tenenensa no beboa o ene Awrade mfiri Zion emoa o amen Awrade mfiri soro emoa o amen obi o hwen anopa wutie ya wo yade owu yade eka yade boronsam yade ayego latete wo so Awrade nsan wo yade amen onsa wo ba ne yade onsa wo kro ne yade onsa wo yene ne yade oboafo no nyame fa ne nsan ka no amen ebia wo tie ye wo hwe ye wo hospital I oda yare mpaso I Nyankopon ye yare safo mesre ose ne man tampiam na ye nya yare nsa ene me sha yare sa tumi me sha yare sa tumi sa chiwa yare sa no pe amen
obi hwɛ yɛn obi tie yɛn ene de obedie de obenom ayeden Ewurade a ɔse wiemu nya ne sakyerana Ewurade a ɔse wiemu nya ne sakyerana de ɔtemema kwakwa no obi kɔma nipa duane ma ne die ene ɔntwe oboafo ma amen ene me frɛ duane ma amen ene me frɛ sika ma amen ene me frɛ oboafo ma amen obi hwɛ obi tie yɛn ne dan ka so ene yetu no me bompai se Ewurade mie kwan ma amen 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 Ewurade ma onye nipa bi ani madom Ewurade ma onye Nyankopɔn ni madom amen obi hwɛ obi tie obi man so obi kuro so wadwuma sem onkrata sem Ewurade nyema amen obi kuro so obi dwum obi man so yade ne da yeso basabasa etiti obi ene me bompa se obonefo ne hyehyeye no Ewurade mpenguma amen Ewurade mpenguma amen Ewurade mpenguma amen enam se enne yese gya wo haw ni nyina mu ma Ewurade na Ewurade beye nti no Ewurade waye amen Ewurade waye amen Ewurade waye amen me bompa dia driver fo nyina dosuko wo Yesu mojem me dia kwentufo nyina dosuko wo Yesu mojem ene bebe bia wo ko bia Ewurade fa wo ko du jojo se wo ba so Ewurade fa wo mra amen mo amokwa adwuma Ewurade fa mo nko amen mo amotu ko Ewurade fa mo nko amen mo amo wo appointment bi ene de nyanipa ni madom sia Nyankopɔn ni madom appointment ni nyanipa ni madom ni Nyankopɔn ni madom ene Ewurade a omani pansa kona no ene onhyira wodwuma so onhyira wodwuma no amen omo usika na de sika mra wo nsem ene de amen adwuma bi a wo ye sika mra wo nsem amen mo amoya ban adwuma sika mra mo nsem amen mo ya akura adwuma sika mra mo nsem amen mo ya mo adwuma sika mra mo nsem amen ene de enye nhyirama wo Yesu demo kan amen prensa amen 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 ne kyerɛ enye ho empa ye eduru so enche na ye de mpa bo no ebe wie wo krado ma na meshira so sabre ye bompa ukọ na ye so nura no da ye ben na wo so ye ukọ na ye so no den enesi ye gira Matthew chapter 18 verse number 18 so say ye kekere no from ha obe kekere no soro ye sane no from ha obe sane no ewo hemfa ewo soro be one okase kase any evil dream I break out any evil agenda against my life today I break out o said that you born bia mason ene me twetwam obonefo no gina to bia etia me ene dey Ewurade peguma me bia wa no na bompa e
of Jesus. Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook no so. More YouTube ni na mon type I break out. I break out. Eye chuma. Erade da ye bone bi obi aso. Jesus. I hu aka no. And I said this one so bone bre na ene day. Me gina Sompa first service altar is so twa da ye num. Amen. Sign da ye no. Say nko ba bi afri bae. Ene day so bone fo no hihye ye biara etiawo adwuma. We different no ofri ba. Oma ukru oyire. Wabusuani waboafo bia megina onyankopon asem so edi Yesu di twam. Amen. Say ye bona dane say enko ba bi afri bae ene oka amen 3 times. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yeah, me shira upi was Sompa first service so sabre dia me bompaye ego fo so bu ha o twen say na obenya ko bi na wetimi apie obi so o twen say ye bayi mbeli no ye be test no na appointment ntima abaso obi so hwe sika ni sika bi anim kwan ene me no bompaye ego fo no so Erade me bompaye ene day say erade ade bi a ofena wakoa ahwefo ne atiefo ehwe anim kwan Jesus. Ko bi a opese ne nsaka nipa bi opese otenenka me bompaye say erade bua nipa no. Amen. Ye yakwense die bi a emfiri ho erade ma onte nipa kronka erade ma yemfre no erade ma yensene no erade ma yentese no erade ma ye email no. Amen. Wo Yesu demo erade me bompaye ade bi nipa na peja me twenya me tumi gu so me hira so man said the ode be ye bia enye hira man wo Yesu demo ena ma bompaye ka amen. Amen. Nyankopon hira opi Sompa first service nyame ya domo mo ayade etete mo ayare hamo nyame ya doma monye oil ready any olive oil bia monpebi na nyame ya doma fiada me boso mpaye amamo sa nso na mo amoso so da ye bone afia hyase nioma pese ye bisi basa no monpe enkyere board ani bi if say Yesu kan Matthew chapter 5 verse 30 say ye ne asase so enkyere nyame ya doma me boso mpaye eye nyame ya doma efiada e was Sompa first service so sabrede ye nko Facebook no na ye nkyere nipa kakra ewiepe na ye kọ akofa nonsia kase bono abrawo Bishop ko Facebook no so eso aye hihye kwabena ampofo wo so root boachi jemaima usu efriye boatin yaw seraf kwashi junior patient apasnaba boss lady e wo so inshiraba Mary Sam Nana Ama Adepa Angela Sapon Janet Amponsa Aisha Dauda ena Ibrahim ano omunyina e wo so yeko YouTube no so a Comfort Akwa ejina so Solomon Oben e wo so Gifty High Lady e wo so Vida Blago e wo so inshiraba wo so Sam Mary e wo so Sansona Angela Sapon, Brakwame Offset, Justina Champon, Aisha Dauda, Inshiraba, Ena Efren so Zifa Sule, Obapa Menyako George Hood, Mary Sam, Joanna Des, Leticia Setcher, Portia Ose, Betty Josai, Alice Amwatin, Felicia Boatin, Evans Kakaliwale, Maggie, Mame Maggie, Banada J, Samuel Danso, Abna Safua, Mabna, Obefree, Messia J, Ena Boache Constance. Nyankopon enhyiramo nyina yentimi mbom nyina modi Nyankopon onhyiramo se ne so mo ne yesom ye e wo Sompa first service so Nyankopon ya adoma se ne onim no dwumadie eye frida dwoada ekosi ni fiada ahomachi nonum kosi se no nsia bebo kosi se mesan aba wo nchen bio no meni mi team na Ewrade amawo adanse de toso Sompa TV, oh, wisdom ni Sompa FM, Sompa TV.